Na sɛ saa sɔfo wei wokɔ na sɛ ɔkɔfa ɔto na ɔkɔfa yareɛ wei ba a, na m'ani no so na mɛbrɛ no ase dɛn? Mentumi bio. Na metena ase dwene ho na mahu sɛ ɔfa me kwasea. Ɛna ɔnyɛ ɔbaa ko a ɔpɛ sɛ ɔne me bɔ bra because ɔpɛ sɛ ɔne me bɔ bra a, nka me ne ɔno nyɛ no, nka awo maa me na me ne wo afa afuro ayi agu. Na afei deɛ woto hɔ sɛ worekɔpɛ ba. Wodi kan ne me susuw ho no, mese Nyame ne maba because yɛadi kan awo na waa wayi agu. Nti sesei no to wo bo na me mmerɛ ne mmerɛ pa. Na so waa wantie me na wadi nanfo akyi na sɔfo kwasea wei sɔfo no maa so wahu me da. Ah na adɛn nyɛ me ne wo nyinaa na yɛkɔ yɛkɔkyee no hello. Hello me. Aha ɛte sɛn. Mommy Nyame adom o. Ɛm sɛ na kakra ni issue bi bae ma me ara me di animu. Ɛm yɛkɔkyee ɔsɔfo a se yɛkasa kura n'ano yɛde no akɔ a yɛama no remind dɛ kyena no awɔtwe yɛbɛsan akɔ court. Na ɛno ne nansa na producer sɛ wafrɛ no reka asɛm foforɔ. Ɛdeɛn na asie? Mommy wansa ammoa me deɛ a manhwɛ yie a mennim deɛ mɛyɛ me ho kyerɛ sɛ Kwasiada na bɛrima no se awareɛ no ɔntumi bio. Na me se ah, adeɛ a ɔhene ni ankasa aba w'anim wo nan ase abɛgyina hɔ ama me apakyɛw. Ɔse ah, ɔno a wadwene ahu sɛ sɛ mɛtumi ama kwan ma bɛrima foforɔ afa me to deɛ, ɔntumi bio. Mummy, mɛka mɛka mɛka, me wura se ɔntumi ne me ntena bio. Ah! Meka mede kyerɛ sɛ ma mede kɔto mpanyimfoɔ anim sɛ ɔsɛ sɛ mema wɔn hu nokorɛ wɔ mu deɛ a, ɛnneɛ mɛma ɔbɛma wiase nyinaa nso ahu me mfoni, obiara bɛhu me sɛ me nie, me na sɔfo bi a, kyerɛ sɛ mɔmi metetee, mɔmi Na metetee sɛ o. adaa no no yɛka asɛm no ma biribi akɔda adi, na ɛdɛn na asan apagya? Mennim sɛ mennim sɛ nnamfofoɔ na wakɔka akyerɛ wɔn o. Kyerɛ sɛ madwene ho a menhu baabi a adeɛ no firi. Menhu baabi a adeɛ no firi. Kyerɛ sɛ menhu deɛ meyɛ me ho. Menhu deɛ meyɛ me ho o. Menhu deɛ meyɛ Enti me ho. seesei wo kunu no ɔwɔ he? Ɔfirii fie hɔ ɔmmaeɛ. Wɔne wo atu fie hɔnom agya wo? Mepa kyɛw, ae. Hey, me na me nie, me na me nie. Yee, wiase ni. Me nie o. Eti saa wo namfofoɔ no a wɔn gyegye wo ma wokɔhu saa asɔfo yi a ɛkɔfaa saa asɛm no baeɛ no, asɛm yi baa wɔn deɛ na wɔn aka fa ho? Mefrɛ no koraa ɔfɛkyɛ no mayɛ aka bi a kyerɛ sɛ ɔno koraa kyerɛ sɛ menni sɛ bi ɔno na akɔtia me kunu no na aso like wakɔ menni kyerɛ sɛ ɔno nso koraa mennim nea ɛyɛ no ma mennim nka adamfo a kyerɛ sɛ yɛn nyinaa wo koraa yɛka bi kyerɛ wo nka but deɛ ɔsi bi yɛ no. Mummy, menim sɛ ɔno na ɔne me kunu ɛhyehyɛ hɔ na biribi kɔsi so saa. Kyerɛ sɛ, medwene nsi so, medwene nsi so, medwene nsi so, medwene Na nsi so. yee maame wo deɛ hyɛ wo ho so kakra ma me wai. Asɛm no baa saa no eh, mpanimfoɔ te sɛ wo maame mo ne ɔmo n'abusuafoɔ tee anaa? Ma dabi, ɔse sɛ meka ma ɔmo te hunu deɛ ɛkɔ so ankasa a, ɛno na ɔbɛma wiase nyinaa ahu me. Na ɛyɛ sɛ na ɔse ɔgyaa wo no, na ɛno no kwaadu bɛn na ɔde rekɔbɔ wo? Ɔno nso so ɔmpɛ sɛ obiara bɛte no, na ɔno nso so ɔgyaa wo no, saa no sɛn? Me mentum sɛ yɛse yɛntumi ntena bio nti ɛno ano no me menkata so. Ɔmpɛ sɛ ɛbɛgu ne ho fi sɛ ɔno no na ɛwale ɔbaa a sɔfo foforɔ kyerɛ sɛ ma nsɛm no mehu ne ti hu ne nan mehu ne ti hu ne nan hei hmm. Wɔn a wɔgyaa wo, ɔno nso a nka deɛ nti a wɔgyaa wo. Dabi o, dabi, dabi, pɛpɛ. Me wo kaa yɛ ma frɛ ne number no saa wɔn fa me call. Me nie o, me nie. Ei, eh, wiase bɔ mi ese o. Enti ɔsɔfo yi paa nti adeɛ paa enti wayɛ. Kɔtwa o mami, menim sɛ ɛto atwa, menim sɛ ɛto atwa o, menim sɛ ɛto atwa. Hey. Because the way paa Blair yi gyee so asɛm yi fɛfɛɛfɛ ma yɛn nyinaa yɛbɔɔ yɛn nsam maa no, saa na ɔde daadaa yɛn. Manka bi anhyɛ mu o, manka bi anhyɛ mu. Yoo yɛda ase abusuafoɔ yɛnya bɛɛma no wei deɛ. Eti yɛnyi wei, yɛnyi no mfiri mu. Bra no nso ba. Wo fa ɔmo mmienu nyinaa. Hello. Hello. Me wura maa hɛn. Ɛyɛ na ɔma. Na fiti naanu nyinaa afei mefrɛ wo a womfa me kɔ adɛn? Mama mpakyɛ no ma yɛ busy kakra. Na wɔdɔworo ma asɛm aba. Me ara madi akyire ne Abrampa nom ne mpaninfoɔ yɛaba ɛma naano yɛn nyinaa de ɔdɔ akɔ akɔkye sɛdeɛ sɛ ɔkwasampani a wɔbɛsan akora akɔ kɔɔto ɔkyena naawɔtwe. Afei deɛ ɛnɛ ne nansa wo yere afrɛ producer sɛ wo sɛ ɔnyiyi ne nneɛma no a afei na wadwen ho ara sɛ wontumi ne no ntra biom. Wo nso a wose mo ɔmɔ amaneɛ deɛ ɛsiiɛ. Wo deɛ mesrɛ wo paapaa yɛbɛyɛ no dɛn wadaworoma. Maame, ɛyɛ nokorɛ. Na me metenaa ase dwene ho ara, ɛɛ, na ɛwɔ sɛ saa na ɛba. Ah! Because, mpakyɛw, because sɛ ɔbaa no, sɛ wobɛbisa no a, me ne no te no, me ne no fɛ afuro. Wo ne no fɛ afuro? Ɔbaa, ae, ɔbaa no kɔyi guiɛ. Ah! Ɛno koraa na mennim o. Nyaboterɛ, Ae. nyaboterɛ. Ɔbaa no a ɔpaw wo a ɛno nti akɔfa no to no, wo ne no adi mu ama no ayi agu pɛn? Mpakyɛ ahe? Ɔbaa no gyina so. Mepakyɛ ɔhome so. Eh, madam, asɛm a papa yi ka yi, nokorɛ bi wɔ mu sɛ wa, wonnye mo kɔyi sɛɛ no? Mummy, ɛno no, me, me, nea meka kyerɛɛ no, ɔte aseɛ na mekɔyɛe. Na adwuma a menya no, na ɛberɛ no, yɛ, menya, kyerɛ sɛ na mepɛ promotion, ɔho. Ɛna sɛ mebɛwo all of a sudden sisiei a, ɛbɛsɛe nneɛma. Na wopɛ Ɔte promotion aseɛ. wɔ adwuma mu. Hello, na wopɛ promotion wɔ adwuma mu. Mepakyɛw. Nti ɛno nti na ɛmaa wo sɛɛ nyinsɛn no. Mummy, at that moment no sɛ akora ba mu a, nneɛma bebree bɛkeka akyire. Yoo, home so wɔ hɔ ara. Bra, yɛntie o, wai, toa so. Hmm. Na me ne w'afrɛfrɛ ayi agu. Na afei deɛ woto hɔ sɛ worekɔpɛ ba. Wodi kan ne me susuw ho no, mese Nyame na ɛma ba because yɛdi kan awo na waa wayi agu nti sesei no to wo bo Nyame mmerɛ ne mmerɛ pa. Na so waa wantie me na wadi namfo akyi na sɔfo kwasea wei sɔfo no maa so wahu me da. Ah na adɛn nyɛ me ne wo nyinaa na yɛkɔ yɛkɔkyee no. Mhmm na sɛ saa sɔfo wei wokɔ na sɛ ɔkɔfa ɔto na ɔkɔfa yareɛ wei ba na me me nso na mɛbrɛ no ase dɛn mentumi bio na metena ase dwene ho na mahu sɛ ɔfa me kwasea ɛna ɔnyɛ ɔbaa ko a ɔpɛ sɛ ɔne me bɔ bra because ɔpɛ sɛ ɔne me bɔ bra a nka me ne ɔno nyɛ no nka awo maa me nti mentumi koraa metena ase dwene ho na mahu sɛ sɛ medwene bio na nkwasea sɛm na meyɛ dɛm Oh! Ɛnnɛ nnansa yi nso wɔ mo ho fo. Ɛnnɛ akwankyerɛ ne asɔfo soɔ ne nenam nenam no ɛnyɛ because asɔfofoɔ no aba no ɔmo nyɛ papa ɔmo ɔmo kɔ ɔmo biribi adi o. Mepaakyɛw, Nansa yi nenam bra. obi atwerɛ ne kaa akyi sɛ ɛɛ nyamesɛm nti asɔfoɔ didi kwa ɛɛ wɔde nyame bɛdidi wo ho. Wei Mepaakyɛw, wagye wo sika wasɛ mepaakyɛw, de wo turum. mepaakyɛw, me wura. Bra, wo yere sɛ ɔne wo kasa mu nti wo deɛ di na tie. Ah, mpakyɛ me tie no. Maame kasa. Me wura mesrɛ wo, me gyina mpanyinfoɔ anim mepa wo kyɛw. Mpakyɛ me nte wo nka yie o. Mesrɛ wo, mesrɛ wo, de Wɔ so ɔpa kyɛw. Mesrɛ wo, animguase yɛ bɛboro so. Maame, nti yi deɛ, sɛ nka ne nua bɛrima ne me a, ɛna ɔbaa bi de sei yɛ me a, nka ɔbɛtu me fo sɛ memfa no ntena anaa? Daabi o, mepaakyɛw bra so nsɛ mo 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 asetena no ɛnyɛ mpena twee. Yɛse awadeɛ nso egu nkuro. Nti sesei a wogyaa no no wode akɔto abusuafoɔ anim wɔse wose ɔno nso ama wɔnkyerɛ mu deɛ nti a wogyaa no ɔnkɔ dinn na wo ɛno deɛ nso deɛ se yɛnka no baabiaa. Maame, deɛ ma deɛ ma mekaa saa asɛm yi kyerɛ ne sɛ, ɔse ɔnim sɛdeɛ ɔrekɔbɔ n'amaneɛ akyerɛ n'abusuafoɔ, deɛ nti a mese mente ne ho ntini no. Ɛna mese sɛ ɔnim sɛdeɛ ɔrekɔbɔ n'amaneɛ deɛ a, ɛnneɛ me ma menkyerɛ mu. Ɔnkɔ. Na abusuafoɔ no ara ba a, me ara mɛma wɔn mmuaeɛ. Enti seesei next week yɛkɔ kɔɔto no a wobɛba anaa womma? Maame, memma. Wɔn nso deɛ wogu ɛno ara na wotwa sɛn a wɔde ɛno abɛfa mu. Hello. Hello maame. Kɔɔto no next week wo mma. Mpakyɛ daabi. Na ɛneɛ nti me sɛsɛi me nso menyɛ dɛn menya akyerɛ di na mo na yɛdi mo akyi a yɛboa mo sɔre na aso na asɛm yi da me deɛ mede wakyi maa ho yɛ den a wodwane no saa no me menyɛ dɛn. Maame ɛneɛ sɛsɛi deɛ sɛ. Seesei wabɛka wo mma no ho. Ah! Nti ɛneɛ ɛgye wo Wo fa saa no berɛ a na wei adi asɛ n'akyi woka saa. fo paa. Wabɛka me mma ho Oh so ma'am. ɔyɛ me busuani.